Kofi Ajikum. Oni muka sehima ene so kwa de menu aketo ano waba. So o na hwehwe obra panyina. Obeso obra panyina hwehwe o. Awusiafo ene asem kese besi ha. Ene obia wo ba opeso otete ne bayi. Na ye dan ne dru bebia e magi ensam yi. Ene recordings bia pie me ho e wa ha. Meka ho asem a kire o me money ne. Na akosia ayasem kese pa asi. Me tie recording no me te dem ho me te office akosia na me ho wo so. Say wow. Nti de ekoso no. Ba enipa bi pese omofa kuntuna se. Kata asem so. Na asem kese na mkwan mu ba. Akosia. Akwa ba. Me just so brutal fe. Na ho te say. Oh, nyame krukra yi. E de rade ase. Ene me tisi form kakra na me bowra magazine ho. Oh. Hey. Akosia. Efe keke. Sa. Jese obia me fa ho ni radio eda Sompa. Eni kansem. Na fancy so de makojibi. Akosia. O ma fans. Me duru ho na esi Tofi. Hey, what your man hina di na wasan die. Best dancer that me see me ho mani agisaram say wow. Best dancer. Akosia obi chema de bi me nka nkire wo da me ka kire wo beka se chempe. Me so me nka nkire wo. Sa. Sa de wo hu na ntimi nka chempe. Ebina wan say o mutimi ma o best dancer. Wo se he fa mazi. Akosia no person kire say. O dabi me pese me hunu ba bi kro. Dia asema mi kan nyina wante. Se me ena me ka me pese me hunu ba Me fa yasi ha ya. Ye kire he ya. Okay. Hey, asamu. Best dancer. E di umma ode ya. Anom so ka no be service am free. O sa ka no kra de. Eno de o so. Se no kra da na ma me hu yo. No pay me ba no obi say am say na papa ka no we. I'm say na papa so wa bank na cha ba no say o no wa ba da na kohwe. Eno ma mu je say wo ka ni nsi. E dia wo dia but me dia. Mo service am free ya na. Me ni age. De nti ama me ni age pa ye say. So obi amoma abaso a. Mazi fu abo abaso. Best dancer. Eno nko a. We twa ho photo. Agosi aye. Se na nka ya dance. Eye. Si e ba ye na nka. Eno na dance. Ala agosi a se de kura de wonye wo papa ni. Oh, me ji wudi a. Se ye na ase bibia pie mu ye wo senke ye chei a. Wudi sie yi. So papa me sa wo complain bi de ma o. Anse na no ka se radio so. Oh. Agosi a. Oh, to. Papa be ko. O mga se ma wa ha. Ame ka me no nko a o. Me ba we o yijimi o. Top. Oh, agosia. Papa akwa ba. Me Jesu amu, bema. Agosia peso wajijimi o, mba o. Chese. Obi kura di ja to kura bi si mi so se. Wo be se kamede no ba na training na sado. Papa so afa kwa bi so za no be se. Eti me be de baba. Best dancer. Chese. Afa. Asada humeka. Endiji o. Papa. Top. Uma ba ko duro o se Tofi wasa ne di aya sa man na me say me wie woni me yare am yare ya. Gesi ne hu. Na me ti ase ye be. Aha. Nyame ne hene. Okay. Eti awusia for ofa yadru so no hye no nso. Akwakoye na Menim. Na suahunu na sesei akosua ede bebre yen. Na wow. Okay, akosia. Yo mo ye no soro ndi ayiso mjaye o. Enwanwa kra. Di akosia nyame ti ase. Oh, bibia be yi. Okay, ti ene ye nhwe suahunu no na wuhie a. Asem no asi no.
me de beto dwa akosia eyasem kakraka e na abeto ho no na me pese me ka kire empanyimfo e wo ho a e wa sori num a e wo suku mu ho se omuman hyehyeye nya adwuma ene ye beka e ma ho asem enura onse ye hyenkomo bi ase wa ha be na otwini ye nua ba no enura ye ni di nkomo ema okan se okoduru nkran no obi fa no e de ni wura ensu ase na papa ba nei no mema na bie niema ni so kakra na papa somu de afiri ho na no me ye show no wie ya na obi fra mi free baabi because kroni de omo anim omo ho na on pese omo fa kwan bi so kata asem no so menim so obi pa asem no atie akosia wie a papa wa ha mi de asem no betudwa na we de asem no fa sofo asori ani suku asem kese me ensemu akosia yanko Abusia na jasa asem no ayire ya asem sebepa na enne apostle anya atena sene die na chese buka se ma so ka ho na tof aya momo ntena se animu ni animu e me de se papa ha ne de wa watu adum tu se oh se da kra papa na kan okay se animu ni animu na moro ana ba mo so ati ase o mo tena se nso anya bad se anya de a obetini nsuo na no ama no wonza akosi onye me ka papa on akosi ya onzo onye asemo 12 wow o ka asemo no yi na ni ti se de asemo no no kra na aka be say ya no maka me chesi akwa hina chese waka ya be kasa nyo na kai abusia boy ba munyina ma kira sedru ma bia na de bia ye sere ne yakoye nim sia hono bre na adru sue bi de yakoseje wakode boatin na ene ye ko ne tew sanse enioma wo ho no do so pa na e wo se etimi wie ne nyina nso se ne be ya obetumi afemu aba na wo de abo bra yenka ka ye ho se si akoda e friend se owusu nkakra ade a o ma medi sie ye fitine nkwara brem edane no firi wo ba akoye ne be ma no nyame adum so eto adadi na eto da adadi no na nke hia senko maame wo ho na obekire mu die nti a wodane ne ba ne hyebre na so ko ba ne sa ye hwe maame e kire kwan no maame bu hwe ya otina nanom wansie do enti na je se akogina akora no nko a se wotimi kire mu ma amansan ti ase ekwan ye o maame fa so a wodane ne firi wo ba ebeye ne bema ahini nti na ene ye ba behwe se asu ne nyina ate kokoda adie na nanom beye in the chest of a woman in shase na menim ampa enti ebeda di se owusu eye oba ne mmonye bema no na che se kuro no so de eye obia nwanwa enti ema ekoye se ene na da sebre kwakudua wonsa metena na dwamu sanse de abande akwakoye abusuasem na wo mra me kire se akoda no ese wo yoba onye bema bio na ye nhwe didi animu enti ye hono da sebre ba beka se ni ti ye pa se wakwakoye oba ne mumu anye bema na de ama ni ti aye ne se sannyoma wo fa mu free ne nkwara abremu a no mu nananom kora anim so ye bema no enye ono no mfom so a ne mmaye o maame ene ma ne ba sa na ne yan so se enei ya wo mo pe no kora no maame no so nte ase nti akora no afa ne ho adi onko ne ho sun sa abrobe ehwa nananom ahemfunu mu baako efrene se nanapon eno se eno ane se na ame senke obi fufura ankenne kenye ne senke gina hei aye kasei ke bi kura nipa no ne tintua so
enti adentina ekoye na wode hye kan dia ye baba ye na se ne wonfa ne huni na mo amrefi se ya mamre mu no oba nso afene mu nsuai ntena akonwa e friend se the judgment tool so enti si wo wusu no ankasa wonim so oyo oba eno maami asesa ne hyebra ye ne bema eno otimi nya akokoduro be so afene mu suai be tena akonwa no so de a eniyema amamre nini yenkunu frati asefo asase so na asemfa na semonko ampa na semo kan na to asomu enti wo hene ne yese de aduru no woni ho tumi bia nanko wo hwese obetimi adwutwa de age ne wo fa ase no nanso anye yi enti de aduru no de abrafo me fa nko o kwansi na da sebra ba cha enso ayiniti ene wo kire se si ebekum ni nua owusu dia ene no no so bewu sanse wono ne kwapre wusu to asem ema omuhu se wonya be ma mpo yo ba anya sanka ne husu enti se nananom sei no mbeso mo ye dia ene wonku no so binka ho enti asem no koye na kyese nana pon no de wonkyene ho ase wo babia osi akora na afumra tie mamra nini ewa pena aberwana na bia wo fie ho eyi ni ti no se nananom we de madabroma asem yi na nkeni kwa asem beka bi na so de aduru no ewo sa aberwa me de ma no tum na de enti a ye hie ha pa si be hunu be mako a oni e kya anyem endi se ne ababa dadi si wo wusu nya be ma ne moyo oba de a ne ne ye bise o e kyan ya wo gina hoyi e hwan ene one ne nyem enu ye didi kan de to so mienu akora no wo hye kyan ayem wo no si ye kase ye di amamra chi ne yakuma kyan so aka wusu ho a akora no nya boni bia ekoba sai de musu beba enti ni nkan hwehwe be mako a woni e kyan anyem ne mfa mara nini afeye ko hwemu a nana pon yi a waje agina mu chinchina atwan se yenkuma kyan no wusu no se ne babema akwasia o ba bia keka akwa koduru eduru mebi atintin trinti emfa hwe ma enyem yemfa asem nche na nipa nsehwe in the chest of a woman adomdom ye na wachina akwasi nso ye behu se wachina no nana pon betumi akasa ne ba no yenkoku no ana afedi ono so na no ba be yelem na wakana no atumana misi hachia mu pi sene nso ense adwumaku bi na asoma sene a dane da nyina mu kurukura memu one family clinic open clinic ba kwa wo magidin wo ma Ghana fana be bia one family pa wo mudi mu tintimai wo ma kwadre wo pain emu bekire yawo wusisi wo kiri bremu wonka se mu na twetwem wonno mpemu ye wo ya kyese babia obuo no ma ne keta woda so kro beda besore na ne hona mu ye ne ya one family clinic woton safre wo fie nyumaku ahodrom ye beba ne ba ba ye de ama ma ho ato ye wo twifi praso ye wo asenfosu agona so aduro mankasim kuma senso ye wo pata state junction ye be brother man hono mo a mfrey 0546 68 another 68 17 0546 68 another 68 17 I want you back abusua me hia obiem nyame ya domo ya wada bia enme no nai kwaka no nsia enimdifo betena se ye de ye betu ye waware na ayi aguo no sani asetene no musitie enkane na tie ne nnenoma asesa no ye be ka sanso abomu biem me se da bia nipa nsahwe eno ane masem wada dama no yensan ka momote I want you back bibia ni afre producer ni nkomo
Yenyu adwo nkyere nso mfa ho na ade hye nso nya hye ho no emfamfiri. Ya homa ne ni. 0244 80 96 41 0244 80 96 41 akosia sompa chede yeah na ansa na obeto sompa chede so no asemo papa we hu ne yanye no me wo ha sisi na hu se muka se hema say family name so na accountant o say omo pass ya na bedru no so no so pass the amount say making kan nyina me say o say na bibi koso say da kasa mo meeti ti we obi amie na no so de o kan ye no wote edi ahosia papa ene abusua ni nyina say omo so de omo sompa chede wow aba eni kura me wow papa wow Yankopon chira wate amen eto da ne mani buano ama na age ensem papa osoro nya wo kase me de eba nimde nyansa ni a wo bedi ni a wo benom ba bia wo beda de awurade de achew ya ka ye aye enkwa ahodi wum amen eno na papa ye pese esre de ma amen me ka se mrante hini efri mu na tisi ase ho na akwa bi ani abre no frem se tofi na akwa na wone nam ha no a wa we kuki no a na wonam kwa no wotu ahwe no oni ho a oni ho na mje wi ase no ho baba Yankopon nhyira wo amen nyame nhyira wo di abusiafo